Jumadie ye no ye dane den nyina no nene ye behwe bibi se meka kire wo encha kura obete ye papa Reverend Chaski dakwa enka na mo me dikan akenkan scripture yi ene no na ye de beye adwuma de amawo na afi ya pensem mu ne gina so abompa kakra de amawo. 2 Samuel chapter 9 verse 1. David asks, "Is there anyone still left of the house of Saul to whom I can show kindness for Jonathan's sake?" Now there was a servant of Saul's household named Ziba. They summoned him to appear before David. And the king said to him, "Are you Ziba? At your service," he replied. The king said, "Is there no one still alive from the house of Saul to whom I can show God's kindness?" Ziba answered the king, There is still a son of Jonathan. He is lame in both feet. Where is he?" The king asked. Ziba answered, "He is at the house of Michal, son of Amiel, in Lodiba." Verse 5. So King David had him brought from Lodiba, from the house of Michal, son of Amiel. When Mephibosheth, son of Jonathan, the son of Saul, came to David, he bowed down to pay him honor. David said, "Mephibosheth, are you at your service?" He replied, "Don't be afraid." David said to him, "For I will surely show kindness. For the sake of your father Jonathan, I will restore to you all the land that belonged to your grandfather Saul, and you will always eat at my table." Adom 106.3. Ɛberɛ so na aso dwumadie na waso gu so a utie no. Aya scripture mekenkan sesia. Story bi a ɛfa abrantie bi a yɛfrɛ no Mephibosheth. Na sa Mephibosheth naja a wɔwo no ankasa ene Jonathan a wɔno nso so ne papa ene Saul, the first king of Israel. Ɔhene ka a odi kane a yɛpaw no ɛwɔ ɛyɛ Israel man mu. The Bible say edu emre bi a sa abrantie na wosa ɛwɔ bɛyɛ emfie enum wɔyɛ abɔfra koraa no na entokwa esiye ne papa wɔhene Saul na entokwa na no yɛ din kosi empempensuo bi a papa yi ehwere ne nkwa na ɛyɛ Mephibosheth ɔno nso so ne papa ya frɛ Jonathan no nso so ɛyɛ dan ehwere ne nkwa no akoa nanka wɔno na wɔhwɛ abɔfra no so epagya no so wɔde ne kɔ no ɛna mistakenly abɔfra yi ehwe ase ma ne nan ɛyɛ dan ebubu ye in fact ɔbɛyɛ lame na afei wɔntimi nante. The Bible say ahennie no afei ebebedi David nsa. Ene ne papa ejapade ene bibi biara eba beka David nsa. The Bible say eno ana dakoro ɛberɛ ne so na aso dwumadie so ɛna wasugu so a wutie na Bible say ɛberɛ ɛso ɛde ma abrantie yi a yɛfrɛ no Jonathan. Babia nanka na abrabo adu ne de ɛnya de a nanka wɔwɔ ni daso wɔ babia ana pɛy bia wutie me ayɛ sɛ kɔka wano aduro because ohwɛ babia wa abrabo abeduru wayɛ ayɛ efuru sɛ babia waduru ne de ɛnya de a ɛbɛyɛ yɛ da biara da ebi kura ɛyɛ sɛ nka pɛ baabi na fa utiri kɔkɔ hyɛ na kwan bɔne bia kora anka fa so na fa yɛ den fanya sika esan sɛ wutumi sɛ wa yɛ adwuma ayɛ abre umogya ni saa sika ne entimi ɛma ebia wade ɛna wo pɛ relationship bia bɛkɔm bia na agye agu enti afɛ kura de
why dwene say brabo bia obedan obebo ebia won so watu hu ade asiwo pa ade ama asafo awurade nanso awade no kora na relationship no kora cha say ebi emma o hwe say de wusi agina so pa na cha say bema kora emma enya emma mesew pe afi why dwene say wa bema bia benya bia wo de ho abedan ebema no batie me nya abotre fa ma awurade emma wani da so nyinara enya de ensa se empo wani da so nyinara asa ye wo obarima bia ye fra no Jesus Christ ye wo obarima bia wo ye wonyankopon a wo de hoto no so a ompanhwe da biara da aya basri nyankopon no aya resurrection power nyanko and living bread ministries international nyankopon no aya Pentecost nyankopon no aya assemblies of God nyankopon wada so etiase wonyame wanya bone de biara da ache de abrante for so many years ananko no ananko waye wadehye pa wadehye ane papa na nanka di ade afei na baby ananka wakwa aye frɛ baby lodiba in fact e na kwako hinta e wo baby wontimi kora enya dan emma enipa mu Bible say wonya abotre etna ho a Ɛberɛ pɛmu no onyankopɔn enam David so ekokoyi ni epie ye wase Jonathan Mephibosheth mensuro in fact wo ba ye ebe gina David anim no na adwen nyina ye ne se anhwe na David kura ye den akwakoye ne bone esan se na abra ne papa ana ne grandfather etiase no na ne grandfather ne tamfo ene so David ana ko pe David edi akum no niam bebre ene wo ye di tia David na nyankopon eyi ni firi mo it definitely na kan adwena ye ne se David a wafra na banko ade anhwe a wo ba beku no anhwe a wo ba be ni biribi but aseda enka onyankopon se wo ba na nim no obu nkotodwe ana David say Mephibosheth menya obone na emmom waja ejapade anase wo nana na ejapade a ewo ha nyina ye de ensa atoso no me be restore at the amount. In fact say o kind from verse 25 na 25 na yes so nasifo nyinara na ensio ento and the Bible say David akokoye enquiry and nyankopon ka say because of bonia so edi enti no and ama ensio ento okun Gibeonite fo no enti ma Gibeonite fo no emra na won me kire ade a won nyina epe na yema mo na fe wo ya ensio no beto Bible say abra wo fra Gibeonite fo no Gibeonite fo says one ebe tore so asefo nyina won beton won so were anase won ebe kunkum won kunkum nipa bebre enti Mephibosheth ananka ye de na akwakosie lodiba no afei de na David nim se David ye na se so na sefo nyinara ahye but obisa ya no ba ko bi ehye lodiba enko fa ne mra Bible say abra won ekokọ fa ne ebae no na afei wabɔ wasi David si aku yasefo nyinara dia ya meso aduru meso ye ba be kume asema Bible say David ekan say Mephibosheth emohu ensuro na mede wajapade a ese efata nyinara aye wajade wona nade no me restore ni nyina ma na eno akire no so betena me nkyɛn ɛwɔ ahemfie ha na wone me atonsa adidi ɛwɔ ɛpono ba akoso. What a glorious God, what a holy God. Abusia enya ho bone wate. Wo awurade adwene mo. Abusia enya ho bone wate. Na obre ebeso e de ama ho. Se ebre ne aso a. Bibi biara entimi interrupt o. Besan se awurade nankasa ene beye. Tie. Se onipa ene eya ama wa de maybe interruption. But say awurade ena eya nothing can interrupt God. Ohine ni fie in reality no nanka Mephibosheth and qualified to be in the house of the king because I am lame.
Minim sabre wutie me ebia wani enye sabio. Ebia wutie me sabio wonsa enye eye sabio edidem kakra. Wutie me ebia wadidem kakra ewa wonan ana woni padua ba bi sabio edidem kakra. Enti unhunu ho se abrabon apem. Batie ebia sabre ni mu empo no ana onyame ebehye no ho ne onyame me papa ba ku bia menene ewo ho na wo born ho modern aya adwuma den sa sika entimi ema afi wo kwatena America aya adwuma for so many years sika entimi ema. Unfortunately ena okokonya kwanhia onya kwanhia no se Awurade mabra boy dia fedie apem na bra me nan mienu kora ewo ho no na me ho den kora no ma ya adwuma sika na ema. But after that no Nyankopon fa kwan bi so ehira na amene watoton sase bebre asisi adan bebre ewo cars bebre ase me na me ka me dia kire o said ya wa brabo akwakoduru biara emwa be mu emu kwasuara fa ho atu Onyankopon so na ɛberɛ ne ɛso a Onyame bɛhyɛ no ho ani Onyam ɛwɔ abrabom ɛberɛ no ɛso a Onyankopon ɛbɛyɛ nneɛma akɛse ɛwɔ abrabom Adom 106.3 Ɛberɛ so ana aso dwumadie ena waso guso awutie no Reverend Charles Keda kwa ana watena dwumadie mu ede brɛ ayedada efiada abono na edikosi no numa Dodona a join on Facebook ayewa 05 Adaroma Piaga osi Erade medawase Adom ne ayeyie nka udin Michael Nyakon Michael Nyakon was thank you God Lord Jesus Christ Emi Yeboa was thank you Jesus and Telina catering service. Hey, I didn't mean. I say okay. I say Lord, I thank you for your love and kindness. So na Mustard GA. I say thank you, Lord, for the gift of life. Your sons and daughters are grateful. And I win so George Fiawu. George Fiawu also say. George Fiawu is watching from Amsterdam. We thank God for another day. It's also now Wallace Pamford Quenu. Also say all glory be to God. Peace. Isaac Kwanda also say powerful. Ajwa Pepra also say glory be to God. Kizoto Daniel I say thank be to the Almighty Allah for the life of my family, especially my mom, J. Esther mom. I love you. We ifri Kizito Daniel Razak Al-Hassan I say good morning Adom. Good morning to you too, Razak Al-Hassan. Kofi Ajay, I say thank you, Jesus. Adom 106.3. Ɛberɛ so ana aso dwumadi ene de bro. Yɛbɛbɔ empire kakra asere Awurade. Awurade ma yɛn ahoɔden.
obi nansemu se ubetie news na obi akodi ne ho bone se bio wa commit suicide ni nyina ya na dwendwene ohaw ne amane bia wo komu a won de office na brabo apem ntino akoye ne ho bone aye Mephibosheth enko otimi ye ne ho bone mane ye yi but wan ye ne ho bone otwen ye na ɛberɛ ne so ye no me se ɛberɛ ne so ye no nyame ehye ne ho anuonyam na brabo mu. And now no pay in the name of Jesus Christ. Ya bo empire at the mouth. Ewurade enhye ho anuonyam wa brabo mu. Ewurade enhye ho anuonyam wa brabo mu. Ewurade enhye ho anuonyam wa brabo mu. When
Adom 106.3. The catch us here, Betty, Papa, and Kawaha. Papa, Marchino. Papa, anɔpɛ deɛ mafibo set na baby a sabre obi abrabo baby aduru no ɛyɛ ne sɛ enka onko kana no aduru ngu because ofi se bia na abrabo apem papa mafibo set ɛbrɛ soma no papa yɛnkasa adasi nyame nhira metia ate from pimpim on IT na meda o asisi so ejiri sɛ mafibo set de e kana sema e nanka saka mastem isan sɛ mafibo set baba obo ye no nanka onkan eduba wi mpokra no okan senka one okama fun kra eye pe na asna nyame braso e de amano isan sɛ braso so a na asentenu dono so a nsan ba bi a wo onu nyame a opete lipa fi bora so na be si ma forma stand ya no obreso a asafo onyame obeyi wo fi ya wo Jim FM nsan ba bi a wo hye si nyame bra so ma nkwa de a na ebre no aso tumi bia ni wa betimi esi ukwan sansi nyame no ono ka ebam onsenso a ikina sanse baby ana mafi ubu set ehye no o se low the bar land without pasture asase a udua dia enye yi sase a obi bia ya unya bi nye eyo maya anase kra bi ase a baby ana ohye no eye din se ni bambu be ka ni se obi hye ho na aso so be ka ya ebra ohini ebisa no himo se ase no ni oni baby a ohye no ka se baby ohye no mpodie ekofa ne ba enyi na say wa na oni baby a ohye ndi wa ko akofa ne bra nanka o kana se ne be ya amero na naka baka se baby ohye de enya no na on travel also when the winning baby ohye ntino wa ko akofa ne bra baby a wotamfo de wa hye no ono ne baby o de wa che na breso onya me fa watamfo so am watimi api bi an ka say so breso a watamfo a na be che invitation card amankofo ya won sma na kwa no obeya juma e bi amon the person ka che bi a pe oti yen say breso so na asunyu di a kan wa so no sa na bi so ye Emma mafibo set ananka on kan bi anka wada bora so ba bi no ebre so ye no onyame eyi no epide na ya kana won se na fata no David say afide me no beto nsa adidi can you just imagine said obi e wadi dem obi a on se na fata eso ba himfie nanso onyame se obra sunti se me yema humpo no me ye de aka ho e de ama ho aso me dim mi ara mabu na se bi adu die asai oye ho hwe a enyi nanka oda low the bar but onyame de ba high the bar from low to high. Wow. Ara pe ni bia wo so bon tamu de wa she bia o je wo bia enjia ye wo nyame bia so don wo to no so a be fi yu api o ba tra ma fo me na bia mo safu nyina hu se o nyame o yi nyame. Papa yada ase papa
when ye ukuada no na ye wawoda when ye hinta ye kakra but ye hu happy belated birthday. In fact, why you share my baby? I want money nara or higher wish happy belated birthday. Your door, papa. That's it. Yami, inshallah, papa, and so. Amen. I mean, that's our question. Mention that a thief was papa. No, you know, between one kasa, uchu, and I about before go. When I retry video, or me, yes, when you are you one kasa. I mean, at the phone means a buyer. I've known for you, my dear. My make I say, Yamaji, when I make customer on Shilamo. Maybe saying, Yamin, it'll be a quiet man. Sam, I made you yes, sir. And then Nippon, me ask me, beating, let me go beating. I saw my quiet from the store. The mechanic, I saw for, I am for, mamping for, me mamping for. Nipa so by me no edobi afi e donya mi afi kwa me say odomu nyina could do the poko na e no so here no aside don buy but no question me if she dampu na the people go down ma ayedin gana to be dampu no e man da ho ye da omu nyina se papa da asri for the pom praise the asafo so for see do and somebody for me down once there na just if see the kid there to that unya me enka wo na de mo shi bia no so no ofa enhemu enfama wo e wo ta kan go so nya me islamu me ni avista amasafo anu me say o mo do so we me kasi me kasi amboswa one shot at the Nocrano, it's another the Duvia, Nami, Inshira, Papa, no more, you know, Madame Massy. They did break and also a Yajumano, Nami, Oshia, when you are. Amen. Amen. Papa, I so Nami Shra, Papa, na Osunya, Brene, that year, Akokra, Abrewa, Echrakai. So we are Mishra. I don't know, say. Reverend Ofuriata. Papa, does over Nyami in Shira or Basu Nyame and Fao Emra Emidu Asumjimu. Well, that's it. That's Papa. Abusia Ɛberɛ so ana so dwumadie ene de bro sabre ye be ayabe woni ahwe on Facebook nyara nyame enhyira mu nyinara Steven Ata wiafe eye ama Bianca eye Ima Amfo from South Africa mu nyinara nyame enhyira mu nyinara you all five if ya dawase papa sabre obetimi afre 0243 024 946 0243 024 946. Sabre du mwesi nyami enshiramo. Bye bye.